adofo abebwa man le dia fi man na mama na papa mimi anu efi Asante memu bae so mu papa okwan ware ni ti na efi ha Worawora kana kuru ni de ware ma bae mo be di kuru se de mo ase otu fo se tu kuru ni de kuru ni de Ibia wo mu ya bia asase o ha ya bia ipe wo ya bia no me to me kase me no ha matter bia na be betu na kan say meche na okuru mu ha no be so nti ha no tu ho da ma okuru ya wa secondary school wo ya wa hospital kase wo primary and middle school se okuru mu abedu now your police district headquarters is what your forestry division is what your rural bank is what hospital can 180 bed you see much secondary school so na enche bia mesto 24 da woma na ya shem video kedi school no atono so please ya da woma afie twemu ayeji apatutif afi da woma asma wow ni office ni obabuan oba nso odiade kase be che million edu adaro maska de man ya fan ko shaboase ya dan ama du million adunu edbesu skia dan ay mawo suwo da wasiki ya betra ha be fi asanye ya ni obi ani asemiara ramani obi ani asemiara ni tokwa ni obi ha sasem kra bi ni ha mo sonso ya ni nanu na ekumo dom di asasi tu ho obi ya nti obi asasi so enti so obi sorry no ka se Worawora foto na asasi so ni atro on kan kware yo ya ni obi ni asemiara nanso civil tafrache Worawora for ya Asante fojili ya brand ni kotoko kum kotoko apileba di unipodi ntokwa ni wala ya libeko asa kronkron ana wada roma kurei asubiewu school mo friends wo bo mode nanso se na Ghana ha ina ate no school no ko fun kakra ya breso na school no emu e kakra na fi mo friends bo mode say additional ko fun kakra na minimum na dananu afa hwadwe say ye beye adibia ko I said competition na ya pese mo friend bit me ya dia ko mo ni ma gusufa hwadwe na masiki na chese no se se be sana de so yes we boy I study na se na me dika kan no role ya odia una ko ya odia dia o primo ya wasase da ha if you have ko si from you be mass of odia na asase tawo da ho se do ta frache obi o peso ye ma bia wo no betumi abana be ma wo ha afenso obedo ayo ewo ya nimi gold kese wo adoso ya ma fa breso wo betu go fiase to gold no na wo mo ko no ba yeti wo mo antu anko akire na mo amuna wo tutu ye wo makatakata no wo besinde wo na wada wo ma ajibia se ko commercial na okabalo ho na da che na Mr. Samdu na papa chiawa na wo watu asibiru na so Worawora so sigo wo mo nya ko
ama reso ne bu kakra etie da wasinana da wasi de dikaya Asantehene atwa fra aba Worawora ko mu hanu etie Volta etie menama mo fi Asante mamu so fi Hasanie etie na wo shebo ma otufo okoko wa rodi kan ne broso mo bae etie se won ro fi Asante man da etie obako so asmo Asante man no tu na wasmo na tu ostakoko so etie ntino na wadaro ma ye wo manye etie so fo ne ye etie kro ye wo dia so na medikan kan no etie wa ba ye mo akwa ba etie am se Kanya na yenya no so ha no etie ye kwa na ye fi Asante fi Asante mu ha no etie Akan for no so ha no etie sana Worawora di kan ba we wo mo dia chere na no etie se bi mo so ba etie we wo mo dia chere fo etie ka Asante man etie na Asante etie regional minister etie na ye presenter o mampani akakara ba etie edini di komo bi o shere bo se etie baba etie na so fi abroche ba e chere etie am se no bi dan so ti wasma the minister regional minister so me komo gwae etie ya mana papa etie regional minister ne yenya ne ye ba so no etie enti ya mana papa o mana sa so etie so etie mana papa etie mana ba sa so etie omo mo dia no nje le ma se ne se kwani ni adwa ni ye le sɛnɛ bɛ yan o man ɲi bɛ now minister a ti ba ko yen ti turu paa ani ya kwan etie ye fi kwan do etie ɛdi bɛ si Worawora etie aba etie di ko si crash etie ɛyɛ adi a ɛda yɛ kuma so paa etie nti wadawo ma yɛ de tu anim dɛ etie ɛda kɔtɔ ma panyin anim sɛ sika ba etie ati asɛ sika ni hɔ etie ɛda ti sika ba etie mo di ano ntɔrɔ ne mɛhwɛ ya ano etie sɛ kwan ne fi a ne kɔfa gya sika ne kɔn wɔ yɛ sɛ wonam so a ɛyɛ antwa bɛ nya ase etie bɛsɛ minister etie wa aboa yɛ etie afei yɛpɛ district yɛakɔ ho meeting etie ama nananom a wɔkonya etie Worawora etie bonuri na agya te mu sɛ yɛpɛ sɛ ti district ɛfrɛ no deɛ akoyɛ district etie yɛde akoto yɛn nua Kwadwo Banwe adum etie ɔno nso sɛ wate etie ɔne amampanyifo bɛyɛ ho etie ɔtwɛn population census a wɔyɛ ɔpɛ sɛ ɔhu yɛ figure etie district no etie nana minister wadawo ma etie ɔmɔden wofi yɛ nanka wode ogya hyɛ mu etie ɛyɛ ntamtam ama yɛ etie na yɛnso yɛ ho atɔ yɛ etie wadawo ma dɛba so pii etie ne korakora nso ne sɛ etie yɛpɛ region etie Volta region yɛ sɛ ne obi wɔ asɛm biara etie nanso region no ɛware etie ɛfi keta de kɔsi krakye etie wofi hɔ wofi keta do nsia no pa wobɛdu krakye bɛdu no etie ɛnyɛ etie nti nadawo mɔmɔde a yɛde petition akɔ etie yɛde de kɔ busi abrɛ so etie yɛmfi mama NDC brɛ so yɛde kɔ ɛnyɛ na meka petition kyerɛ Worawora etie afi yɛmfi mama etie yɛde akɔma ɔpanyin kufoɔ so etie yɛbɛha no kɔsi sɛ ɔbɛma yɛ region no etie ɛna ne church wɔ koraa ne sɛ etie ɛma ho a maboa wɔde tete nyinaa de yɛ mo damase pii etie ɛnɛ deɛ no ayɛ sononko etie metuma ne a metumi sɛ me nua no a mahene a ɛfiri Asantema mu nyinaa aba etie na ɛda wo ase pii etie da wo ase sɛ wɔn sɛ bɛhu papa Asante fo baboɔ etie kuro sɛ mede kankan na asase taw da hɔ etie ne a wɔ sika bia wɔbɛba ha bia ɛbɛma asase na wodɛ yɛ agriculture investment etie yɛma asase etie to asase mu fɔda wɔma etie ɛbɛma asase na wodɛ yɛ adwuma etie Ghana ne Asantema mu etie da mo se pii etie o mo akɔ aba ɔrɔ ma so mo akɔ aba etie ɔbasa so etie akan manfo so we mo ha we mo ha na ni gwe mu ni wala kan we na we na so mo akɔ aba etie
da wase pii so asɛw bra bɛhwɛ wo ma ne wo ba etu da wase